de wa fidie ato Adom TV na mesha won Nkuranhyensem emremu edin yam yeso ya ni tekotego eno na obi frɛ me bisam sɛ na ni teko wo se yempa akade wa kan na akade be ne yempe ene me de akade a obehia ebrew sɛ na so sa wo hia akade bi mebɔ no potoka sɛ ma sa kan twi ka sɛ ye frɛ bi knowledge so obesua de na onye suahunu knowledge na nya de suan keke so obesua de ate asama wo suan na ase to so me no confidence so onya kuduro na ode gina ko ano babo ye oko so obehwe a Paul kan bibi se okopa na makoma wie ababo eye woko na woko no gina wadwen pro so so onya akuduro to so miensa e be fe positive self talk wadwen pro so no ya na oyawde beba ya na abegro bebem ya na enye ye bebem ya na empobufu bebem se sa wo sakra mu na odwen adwen a eni we nyina abobra sa were ho ba hwe kran da bi awere ho mfata me bufu ba da bi wani je se sa wo ya positive wadwen pro so no kansam a esafata wadwen pro so enan efo bi emotional intelligence atinkam po se sa wo po atinkam no a whole subject all together dan kwa ma mechrewo anu na ye nan de to so num adaptability se obesua se de be ya ensuo ba obegina mu awon de wo na wo wia so ba obetimi so agina wia no a enhye wo e na adaptable oni pass se wo sua se de be a abibia no be sakra abrabo mu na de betu bi wagina no na bibi se resilience wadwen process se wo hye wadwen mu kete na kena na de be yasa me wentimi mu nkam so ena de to so biom e na develop a growth mindset when ade a we bia no wadwene what we call mindset you be a fixed mindset anye yi a ebeyi ye tuntuma efita mani hia me sika e a fixed mindset e say onya nia e growth say anye yi mpo a me de weni we ka ho abeyi enti no se wonya akade bia wo be hye hu nkra no aka se adan na mesemre na ma kire obi asem de medimu wo mra metimi asemre na ma kire me ho se medimu ebium so wo growth mindset na wo nipa bi obeyi o mafuru abrabom na wo nipa bi o me kan abrabom to so bium ye obi ye personal agency wo gina ho ya na wo ti wa wo hwe me wo ye adwumamu wo ye agency for some ye kodo enterprise ana Doris ana Priscilla company entino se wankasa wo sha ho dene na wo fa ho as your own CEO wadwom panimu na wo hye mra ema ho emra betimi akenya se da ba dwuna fa emra be kenya nya wo gidie emra be kenya se da wo hunu abrabo fa emra be kenya watenka ene emra be kenya ne ma esa wo kondo company bi wo ha sa Adom TV anya bi ya ne yo ye wadwumadi a ye die ntudi bi ba ye ka se we ye nyo wo su company de man be na esa wo de wabrabo ye wo de wa bie company bi bie beba mi na waja atum da bi esa wo hyemra ma wo company na e frɛ no adwoa Priscilla ana ho anwan no na hyemra e ma ne ma betima aja atum ne ma wonyi ntum mu na ne mebo a wonyi ni ne abegye na ne mebo a wo de wani be hwɛ no ne ye frɛ no se wa bie company ma wabrabo na ma de to so be me look ahead to great days yesa wonya nda so se ena wo onim na be de ese ne atwa mu no wo se wodwiri bibi ho a yesa wotwere ne ma a opese wonya wabrabo mu se afise ne enfie menu se ne enfie num se ne se na pese me maye se na pese me hu kan ni frɛ me se na pese madwuma eye se na pese etwa meka enfie menu na enfie num pese ne se na pese mabrabo ye. Make a plan for your life. Emo brand ni na mabrabo keke any plan bia ade cha na to ye na ye ko ni e ba yenko da bi. Even kra se e ba ne se wo sem ye o man panimfo a e se hu de nti a wo yi won. Timopo a wo ntimu nye se yenko ye na wo de kire bi. Na won ya ba yi o mabrabo mu se won hwe so no na be ye ja abetimi epia wo
ana empo apia wo so akosha mnam to ya branch na baba we kra wo to abakra na ese obisa ho nsem se de enti na meto abai enye yenko na akoto na yedi ni edi agyawo da bi ese utimi nyansa eni hwehunu wankasa to ababa ho se me so me yo mampani mama brabo me yo mama me to ababa me ho na ma ye projects ama me ho ma ye hihye ama me ho na control what you can anya na manyina na betimi ayo ne ma ye bebre ya be mo bu ne se bibia ye pese ye bi ne anya yi ana ya be mo abu da bi anya na manyina na obetimi ayo. You cannot control everything, but you can control some things. Untimi enchire nyame ni te ko me achire wo. The only person you can control is you. Your thoughts and your behaviors. Onipa betimi a control no eye wo adwene ene osusu no osuban. Enti no enya wo se wo wiase nyina ageman. Na waje aba so obo. Na fa na yi dabi. Pe bibia obetimi ahyeso na wunimi yo na yo na de obetimi ahyeso eye wadwene ene one ye kura no se wo dan woni magidie ene nyamesuro na no bi so obi sare na ka tete abosomsomfo no na ohunu anisade hunu e de safata wo som bosom de na wo de wogidie hye bosom num asum kwampa so etie bosom no mra na mafo de ehunu nyame ye ntie nyankopon asem yenye de oche ye pese ohwe so you have to turn to spirituality and faith. Ebe bre na dwen se nyamesom ese wakonya so dan mu ye da wase dabi eno de eye nkonya anempo mpaibo eye nanso se ohwe ugide mu eye de sefata edi na akwa so na okra eno susum amen ebiom wadwen pon so no obi be baba so a ensem fata if negative thinking. Combat your negative thinking. You see, our thoughts are connected to our feelings. If you are dealing with unpleasant emotions, try to identify the specific thoughts and remove them. Papa. Abeguru. Abireho. Ehu. Any empo basabasayo. Atinka. Ni nyina so ya adwene a wodwen ye enti sakra wadwen mu na empo watenka so besakra kra no pemre na ma wane nye ebisi ebonti enda ebisi to don't anom ta pemre na je wani pebre na nya enegye wo mu meka ne nya nsanom enye se ukohye da bi enegye nyina so ye na bebre obeka nsempa obetie nsempa na empo wahwe Nkuranhyensem na wani agye utim ene wo mu empo anwum wo ha betimi atie buku wo ha betimi akan na memmu ho abomfia emu ho aben aten pemre na jiwani na enegye eso ye na ebiom no hwe ho yie udi hia tin kyerɛ sɛ wan ho yefi sɛ ndaso asa no kyerɛ sɛ onidi ndaso oni ho no kyerɛ sɛ onware kyerɛ sɛ ontete wa promu. Take care of your self-care needs. Who say, "Oh, you go ha a wa, watare shame, what did you? What promoting tinimu? Nina, we here. Koswana ye. Tienko say, Benya Bibiayono. Now one word ne, Nempo, Abrabo SE. Na afe. When in that dachi, picture a person so. Me na me kase. Me peseka me yese the world's greatest motivation speaker. Eyofoni a me twa kire me ho ntimi me ko gira mpo ano okokobite na me hye epono nkran na ebi ka se ma bodam me hye epono nkran se dan kwa me hye nkran me hu me daachi e wo namremu. So make a picture of your future today and pursue that picture. Wawade usikasam wapomodne wabrabono, create a picture of how you want it to be and pursue it. De chire na be wie payo uni onyame entina nyodi a otie Nkuranhyem mre adwumadie me a medin hu chia me ediam yeso ni tekotego wo chia so be sa ba ofie mu me da